Helen, mema wakɔ aba na wo ho te sɛ yi? Mpakyɛw, me ho yɛ. Yɛda Otumfoɔ Nyankopɔn ase. Wadaroma, ɛdeɛ na ɛde wo nam awia yi, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ yɛtie wo. Mepakyɛw, obi de me asi na mebɛdwane ato am sɛ mesrɛ mo, mmoa me na me nsa nka me sika no. Mepakyɛw, me ba girl awie College of Health ɛwɔ fie, wawie ne national service. Nti wɔyɛ ne sɛ posisi mmaeɛ no deɛ, nka wonya sukuu a nka wɔbɛtoa so. Na me ne me yɔnko bi di nkɔmmɔ na ɔkyerɛ me sɛ o papa bi wɔ Kumase a waboa ne ba ama ne ko, nti mmɛsi ne so na ɔbɛtumi aboa me. Nti mebaeɛ na mpa ɔgye yɛ documents nyinaa hyɛ aseɛ na ɔsi yɛntua sika no fa. Mpakyɛw, ɔkyagye yɛ 50,000, nti yɛntua 25,000 na yɛnsa ka visa na yɛtua deɛ aka. Na mekɔpɛ abosea de baeɛ. Yɛ start January 24, 2023, last year. Nti bisa sɛ time bɛn na adeɛ bɛyɛ, na ɔsi akyɛ koraa yɛ April. Maame, ani die kwan so, wɔ mmɔden ana kasa kakra ma me. Mpakyɛw, na ma ɔsi wano mmɛn akyɛ yɛ kasafidie ma me. April, nti ba April no na nka nkwadaa no akɔduru hɔ. Na msi yoo, nti wɔ hɔ a na mafrɛ no na ɔno nso afrɛ me na yɛdi ho nkɔmmɔ. Metumi ba ɛbɛhwɛ sɛdeɛ aduru hɔ sɛ ɔgu so kakrakra. Fɛde tam no so yɛ mebaeɛ a ɔnyɛ ho hwee na ɔsi menya abotare, nti menya abotare si December no last year nyinaa, wɔntumi anyɛ ho hwee. This year mebaeɛ a office wɔ no koraa ɔni hɔ, na mesɛ meba abɛsrɛ mu na maboa me ame ahwehwɛ na me nsa aka sika na makɔda no akɔ sukuu. Maame, na adwuma bɛn na ɔkaa sɛ ɔbɛpɛ de ama wo ba no? Akwadaa no kɔ sukuu wɔ UK, nti ɔkɔ a ɔse adwuma wɔ hɔ a ɔbɛyɛ koraa de atua ne school fees nyinaa. Nti wɔgye sika sɛn na ɔkaa sɛ fa bra? 50,000. Ɛna wode sɛn kɔɔyɛ? 25. 25,000? Mpakyɛw. 50,000 cedis. Mpakyɛw. That's a 500 million all currency wɔ ho. Mpakyɛw. Ɛna wode 250 ama no? Mpakyɛw. Ɛna bosome dodoɔ sɛn ni? Afe ne fa ni. Na nhyehyɛeɛ bɛn na ɔne wo yɛyɛ ansa na wode 250 ne kɔ? Sɛ wɔkaa sɛ ɔde ne bɛkɔ berɛ bɛyi anaasɛ bosome dodoɔ sɛn? January na yɛahyɛ aseɛ no, ba April no, April 2023 na nka nkwadaa no kɔ. Na nti eduru hɔ na mekɔ kɔbisa no sɛ adɛn na bɔhyɛ no ɔhyɛ no wɔn sɛ mise kakra bi aba, nti mento me bo ase. Ampa, mento me bo ase ma no. June na mesan baeɛ, ɔsɛ adeɛ no. Afei August baeɛ na ɔni hɔ korɔ, ɔni office hɔ, ɔto pono no mu opposite Bushan aborosan bi wɔ hɔ, wɔn na na office hɔ. Maame, wei deɛ mesrɛ bi sɛ o wode 250 ne kɔmaa no no, wɔne wo yɛ nkrataa bi a wɔawohwɛ a wotumi sɛ akwantuo ho nkrataa na wɔne wo yɛ yi? Mpatwɔn a ɔma yɛ fill form nti yɛwie tua sika na ɔma yɛ receipt, nti receipt no koraa wɔ me bag mu sisi. Ɔma receipt ɛkyerɛ sɛ? Form a yɛ fill yɛ kyerɛ Forms sɛ a wɔde sika no afiri mi hɔ. Ɛwɔ he, Abrepɔ Junction? Bushan Market opposite. Oh, okay. Nti sɛ deɛ na asi? Mpatwɔ, akwantuo no ama so, yɛ sika nso a yɛn nsa nkan. Ɛti mohwɛ no a monhu no anaa? Mpatwɔ, number ɔde maa yɛfrɛ yɛn kɔ, yɛkɔ office hɔ so wɔn ato mu. Yɛato office no mu? Mpatwɔ. Ɛti deɛ na wopɛ sɛ yɛyɛ ma wɔ so mpa nkɔmmɔ abadwafoɔ ne yɛtiefoɔ? Mpatwɔ, minim deɛ mutumi yɛ mo ara na yɛ a yɛhwɛ mo, nti mesrɛ na anka moaboa me na anka yɛn nsa aka sika no. Na maame, mpatwɔ, sɛ woba no wɔwɔ yi? Ɔwɔ fie a ɔnya kɔ adwuma. Wɔnya nya adwuma biara nso nyɛe? Dabi, adwuma ayi banking bi na mama ne yɛ no kakra kakra sɛ bɛyɛ a wobɛnya sika atotɔ no ho nneɛma nkakra nkakra. Na maame, wei deɛ mesrɛ wo o, sɛ obi sɛ ɔde wo ba bɛtu kwan na ɔbɛgye wo 500 million na wode mu 250 kɔɔyɛ no, na ɛno ɛne sɛ kɔs mede wo bɛtu kwan, me ne wo kɔ kagya tia, mɛgye wo 2 cedis na wode 1 cedi ba a, ebia na me ne woayɛ nhyehyɛeɛ sɛ di kan fa wei brɛ me na ebi ɛwɔ mu a wode sɛ yɛ abɛsɔ so ansa na mede wo bɛkɔ a mede wo akɔ. Mpatwɔ, yɛ saa. Aha, nti nhyehyɛeɛ bɛɛ na wɔne wo yɛɛyɛ? Ɔsi yɛtua half no a yɛnsa ka visa na ne yɛtua deɛ aka. Aha, na visa ne bae? Mpatwɔ, daabi. Mpatwɔ, yɛde yɛ travel and tour anaa? Mpatwɔ. A wɔn wɔ he? Bushan Market opposite, Kumasi ha yi. Obi na ɛ ɛrecommend wɔn maa wo anaasɛ wɔa na? Obi na ɛrecommend no maa mi. Na nipa no a wɔrecommend ne maa wo no, wabɔ n'amaneɛ? Ah, ɔno otimi ma ne ba kɔ ɛma ɔbɛfa madamfo no kɔba, nti ne kunu koraa na last yɛbaeɛ a wɔnni hɔ no, mekɔbɔ no amanneɛ, nti kɔbɔ no amanneɛ na ɔsɛ ne yɛnkɔ legal aid, ebi a ɔmbɛtumi amoa, nti yɛkɔgye letter ɛwɔ legal aid sɛ nka yɛde kɔserve no wɔ fie. Yɛkɔɔyɛ na wɔtu afifi hɔ ne fie wura ase, wɔtu koraa wankra no, ɔtu wie anadwo no anɔpa na nso yɛkɔduru hɔ. Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, ɛm sɛ wohwɛ television no so a, company no ne receipt a wɔde maa maame no, ɛno na ɛda so a ɛretwa guo no. Dasonada Group of Companies. Poasonada Group of Companies. Pa Poasonada Group of Companies. Ah, a ɛwɔ ɛyi Bohyɛn. Market opposite. Market opposite hɔ. Wɔn na agye wo sika yi. Na maame Wadaworoma, ɛɛ wotietie mu a ɛyɛ mo nko ara na wɔn agye mo sika anaasɛ wɔn agyegye nkurɔfoɔ deɛ? Mepakyɛw, me ma me me mate no koraa recommend no maa me no, mamfa ɔno nko ara ne deɛ no. Mebaa office hɔ. Nti mebaeɛ na wɔn kyerɛɛ me sɛ ɔyɛ adwuma wɔ Agyapa Agyapa TV. Ɔno koraa ne manager wɔ Agyapa TV. Nti mekɔɔ Agyapa TV hɔ. Mekɔɔ Agyapa TV hɔ kɔbisaa mu. Nti mekɔeɛ na wɔyɛɛ sɛ ɛyɛ nɔkorɛ. Ma mamba panyin bi, yɛfrɛ no Maa Lydia. Mpakyɛ ɔno koraa na mekɔsii ne so sɛ ɔno yɛ baatan na me nso meyɛ baatan. Nti mesrɛ no wɔnka nɔkorɛ wɔ mu nkyerɛ me. Na ɔka kyerɛ me sɛ oh, ɛyɛ nɔkorɛ a ɔde nkurɔfoɔ kɔ na advert koraa mpa so kita na ɔrekɔ akɔyɛ advert no. Ɛwɔ he? Agyapa TV. Agyapa TV hɔ na wɔn yɛ advert no. Ɔno so ɔno so. Nipa no a ɔrekɔmɛnde wɔn maa woɔ no, ɔno na na ɛka saa kyerɛ wo. Papa no ankasa nso yɛ Agyapa TV former manager. Oh okay, ɛyɛ ko ko ɛyi. Wɔde gye sika wei nyinaa no na wɔgyae adwuma no a wɔadwane. Na sɛ Agyapa TV da so yɛ adwuma anaa? Ɔda so yɛ adwuma. Aha nti adwuma adwuma ɛyɛ kan sɛ panin a ɔwɔ Agyapa TV hɔ a wabie travel and tour. Former manager okay obi a wayɛ adwuma wɔ hɔ pɛn agyae ɔno mmom na akɔ bie ɛka sɛ company no okay last year nya na ɔyɛ adwuma wɔ hɔ ah timi kɔ yɛ ama me so de to aso sɛ ampa ɔyɛ manager koraa ɔnyɛ nipa mm-hmm. fo ɔyɛ former manager wɔ Agyapa TV okay bayɛ sɛ deɛ adwuma no wagyae okay Nti maame no koraa na ɔsan kaa no yie koraa ma mede me ti gye yɛ nka madamfo no nko ara deɛ do na ɔde ne ba kɔ deɛ nso na na me ti ntene me. Maame mepakyɛw na ne din de sɛn? Kwabena Nkatia. Kwabena Nkatia. Ɔno mmom na travel and tour yi yɛ ne dea. Pakyɛw ahe. Manager ne ɔno mmom na ɛyɛ manager wɔ ɛhɔ nom. Ɔno mmom na ɛyɛ director na ne yere yɛ eh, deputy eh, deputy director. Wɔn mmienu nyinaa wɔ hɔ nti wokɔ na wankɔto na wokɔto ne yere. Wɔn ne yere. Mm. Eti ne yere no nso so adwane afiri kuro yi mu. Wɔn mmienu nyinaa. Mo ni baabi a wɔn te. Eh, yɛkɔgye lɛta no wɔ legal aid no. Boy baako a na ɔno so ne deɛ ka ho. Mhm. Ɔno deɛ ɔte kurom ha yi ara nti ɔyɛ investigation hu sɛ ɔte Tano so. Eh, police station no ɛgye kyɛn saa. Mhm. Nti yɛkɔɔyɛ. Yɛkɔeɛ na fiewura no ka kyerɛɛ sɛ anadwo no a anɔpa a yɛrekɔduru no wɔfiri hɔ anadwo ansa na yɛrekɔduru hɔ anɔpa no. Wɔn agyegye nkurɔfoɔ sika na kyerɛ sɛ wɔn atu afiri kuro yi mu nyɛ saa. Na nyɛ yɛn nko na yɛpɛ no. Yo maame so wobɔdua mu ma me wae. Eti home kakra meba na aha yɛgu so ara na yɛredi nkɔmmɔ no. Eti deɛ na wopɛ sɛ yɛyɛ de ma wo wɔ w'adaworoma? Mepɛ sɛ m'adaworoma meboa me na me nsa ka sika no. Na Mepaakyɛw o, ɛwɔ mu sɛ papa no, wo ne no mmienu nko ara na ɛyɛɛ saa nhyehyɛeɛ no, ɛfiri sɛ asɛm no siiɛ afe ne akyire ni, woahu ne busuani bi anaa woahu busua obi de asɛm no de ato n'anim? Because ɛnyɛ dɛn a sɛ adwuma nyɛ ɔno nko na ɛyɛ, mokɔɔ hɔ no ma mokɔgyee forms nom ne adeɛ, ɛnyɛ dɛn na workers no bi wɔ hɔ, enti yɛato pono no mu ara sɛ obiara nni hɔ a wonim obiara. W'adaworoma, anammɔn bɛn na woatu? Mepakyɛw, maa Lydia na odi ho adanse kyerɛ ɔno ara na ɛyɛ a ɔyɛ danse a metaa kɔ ne hɔ ne no kɔka. Nti Ɔnyɛ maa Lydia mmuae se pa sɛn? biara mfa mma me. Ɔnyɛ mmuae papa biara. Daabi. Aa nti ɛsɛ wogye di sɛ papa no he na wɔwɔ? Watu kwan anaa ɔwɔ kuro yi mu anaa wadwane? Ɔbɛwɔ ha. Ɛɛ na wɔbɛwɔ ha na wonhwehwɛ no akyiri kwan? Sɛ sɛ woka wopɛ ne baabi a ɔte. Baabi a ɔte Kɔsɛ na nyɛ dɛn a wagye wo sika. Ɛɛ yɛkɔ hɔ. Aha, Yɛkɔ na. efiewura no se watu afiri hɔ. Aha nti ɛna maa Lydia se maa Lydia ɛyɛ deɛ ɔrekɔmɛnde wɔn maa woɔ no mm. wɔse ɔno wɔnim wɔn wɔ yi because ansa na obi bɛ rekɔmɛnde obi ama ɔno wɔnim ne paa sɛ wakukuru 250 million de ba akɔma no no ebesi saa bere ɛsɛ nka maa Lydia tumi hwɛ n'akyiri akwan. Eh, ɔyɛ ne colleague a ɔne ne yɛ adwuma ɔyɛ ne colleague a ɔne ne yɛ adwuma nti na maa di ne ho ada mekɔɛ so na ɔyɛ ɔkɔyɛ advert na metena mete hɔ nyinaa na wɔn yɛ efiri hɔ nso na wɔn toa so yaa kyerɛ sɛ last June yaa na ofiri adwuma mu o. Ɛyɛ ɛyɛ this year yi June yɛ yi. Na ofiri adwuma mu. Okay. Yo, ɛneɛ home so kakra ma me. Mr. Champon. Wadaworo bra asɛm yi mu ma me sɛdeɛ nnɛ nnipa no binom afɛ nyansakwan a wɔn sɛ wowɔ hɔnom ayɛ sɛ yɛbie travel and tour bi, wobɛhu container bi ne yɛde sticker bi ato hɔ na ɛlupire ɛda ho, w'ani bɛba wo so ne yɛagye nkurɔfoɔ sika na ɛyɛ abaatan foɔ nso so ɛɛbrɛ kɔsɛ nnɛ sɛdeɛ wiase asi ayɛ no, nneɛma mu ayɛ de nti wadaworo ma. Ante.